Onye kɛseɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛde animuonyam no na aseɛ kɛseɛ ɛma wo din Awurade sɛ ɛnɛ nso ɛsɛ abɛfo wasɛm adwene ho wasɛm mmerɛ tumi so na bɛsiesie yɛda wase ɛwɔ Yewura Yesu din yi mu amen. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ayɛ yɛ adom bio na yɛasa fa n'asɛm kronkron na afei yɛbɛdwendwene ho. Last week no yɛn nyinaa no yɛyɛ nhwɛmu esua kakra fa ɛnokoredie ho. Ɛne asa yɛtoa nokoredie no ara so sansa nokoredie adeɛ bi ɛho hia paa yie paa wɔn a ɛtie na kakra atwa mu yi deɛ monim sɛ yɛkasa fa atoro ho paa yie na afei yɛsa aba nokoredie so na no ɛhyia mu yɛhu no sɛ nipa anim nokoredie wɔ hɔ ɛna nnɛ nso yɛbɛkasa fa Nyankopɔn nso anim nokoredie faithfulness before God. Faithfulness before God. Nyankopɔn anim nokoredie ɛna ne yɛka ho asɛm no. Nyankopɔn deɛ yɛmfa yɛn hu no sɛ ɔnie nanso Nyankopɔn wɔ hɔ. Nti yɛn yɛ biara no a yɛda na di wɔ wiase biara no yɛ private life anaa yɛ public life abrabɔ bi a yɛbɔ biara no Nyankopɔn ɔhunu mu. Na ɛno na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ sɛ Nyankopɔn anim na yɛnante deɛ a yɛ Kristofoɔ anaa mpo yɛn nsum Nyame koraa no a ɛno korɛ deɛ sɛ yɛreka yɛ abrabɔ ho a ɛbɛboa yɛ bebree ɛwɔ yɛn ankasa yɛ abrabɔ mu. Obi a otumi edi Nyankopɔn anim nokorɛ no obetumi edi nipa nso anim nokorɛ. Obi a nipa Nyankopɔn paa onim bibia no hu bibia no ɔwɔ baabia abere nyinaa no sɛ nipa no tumi di n'anim nokorɛ paa di a na sɛ nipa Nyame ahyira no paa yie paa na obetumi nso edi nokorɛ nso wɔ nipa nso koraa anim. Na Nyankopɔn anim nokoredie nko na nipa nso anim nokoredie nso nko. Na sɛ obi Nyankopɔn deɛ sɛ wodi nokorɛ ɛwɔ n'anim a Nyankopɔn nko ara na ɛbɛhunu asɛm bi wɔ hɔ anaa ne bi wɔ hɔ na sɛ wo se wode wo ho asi wɔ sɛ wobɛsom Nyame na wobɛyɛ ade Nyankopɔn pɛ na sɛ wodi nokorɛ ɛwɔ Awurade anim a ɛduma bi a nipa ntaa koraa nte wase ɛwɔ nneɛma bi ho nanso Nyankopɔn deɛ ohun sɛ ebi a nokorɛ paa mu na wɔnanteɛ. Nyankopɔn anim nokoredie ne sɛ asɛm a Nyankopɔn sɛ ka no wobɛka ne sɛ deɛ ɔkyerɛ wo pɛpɛɛpɛ na wɔse ka no. Nti sɛ yɛ preaching mu yɛ teachings mu ne yɛ nkɔmhyɛ nom ne yɛ futuo ne adeade nyinaa yɛde ma nipa deɛ Onyankopɔn aka no sɛ yɛtumi ka no saa pɛpɛɛpɛ deɛ a na sɛ yɛyɛ nokwafoɔ. Ɔnka yɛ Jeremia nwoma no a Jeremia 23:28 wɔsɛ odiyifoɔ a wɔso daeɛ no ma no nka daeɛ so na deɛ masɛm wɔ ne hɔ no ma no nka masɛm nokorɛ mu ɛdeɛ na awuo ɛne ntɛtɛ ɛwɔ yɔ Awurade asɛm nie. Wɔsɛ deɛ me masɛm mu Nyankopɔn mede masɛm ama no no sɛ wɔka masɛm a wɔnka masɛm no ɛwɔ nokorɛ mu ɔmfa na adaa biara nka ho ma wɔ nsuro nipa nim ma wɔhwɛ sɛ asɛm wei meka a bɛyɛ nipa dɛ na asɛm wei deɛ meka a ɛnyɛ nipa dɛ nti no Onyame asɛm no na afei deɛ de bi tetɛtɛ ho ɔsɛ ɛba saa a ɛnyɛ papa ka masɛm no ɛwɔ nokorɛ mu. Na ayuo ɛne ntɛtɛ ne biribiara yɛ ayuo ɛwɔ n'adwuma a ɛyɛ ɛna ntɛtɛ nso ɛnko saa na Awurade ɛkyerɛ yɛ saa na wɔnka Proverbs 30:5-6 nso a wɔsɛ Nyankopɔn asɛm nyinaa ho te wɔyɛ kyɛm ma wɔn a wɔde wɔn to no soɔ ɛmfa biribi ɛnka n'asɛm ho na wɔanka w'anim na wɔahunu sɛ wɔtorofoɔ. Nyankopɔn nkɔbɔ bebree paa sɛ wɔn yɛ atorofoɔ. Onyame asɛm biara ne deɛ ɛho te deɛ nam adayɛ so nso ɛnam anisoade hunu o nam nkɔmhyɛ so preaching mu o teachings mu o afutuo mu o sɛ Onyame asɛm nko ara na sɛ ɛfiri Nyankopɔn kɛseɛ no nom baeɛ nko ara deɛ a wɔsɛ Nyame asɛm biara ne hɔ a ɛfi wɔ ho nti sɛ wɔka a wɔsɛ ɛmfa bi nka ho ɛnyi bi nso mfiri mu anyɛ saa Nyame bɛka w'anim paa sɛ wɔbɛne mpɔn kɛseɛ deɛ sɛ Nyankopɔn no asɛm wode bi ɛka ho anaa woyi bi afiri mu wɔsɛ ɔbɛhunu sɛ wonyɛ nokwafoɔ koraa. Nti nipa nokwafoɔ biara de Nyame asɛm no wɔka ne sɛdeɛ ɛteɛ. Isaiah 8:20 wɔsɛ sɛ yɛanka ne sɛdeɛ mmerɛ wɔsɛ mmara no ɛne Nyame asɛm no sɛ yɛanka ne sɛdeɛ asɛm no teɛ deɛ a na gyɛ sɛ yɛwɔ sum mu ntira nti wɔka ne sɛdeɛ asɛm no teɛ no ɛkyerɛ sɛ wonim Nyame paa anaa wonim Awurade. Nti obi a wɔmfa Nyame asɛm ɔmfa bibi ne tɛtɛ ho sɛdeɛ nnɛmma yi ɛbɛgyeɛ deɛ bɛyɛ nipa so mu deɛ ne mu wɔka no sɛdeɛ Nyame sɛ wɔnka no no saa nipa no yɛ nokwafoɔ na Nyankopɔn nko a ne hu ne saa na wɔnka Nyame asɛm no a sɛ ana afei nso adeɛ biara Nyankopɔn sɛ yɛnyɛ no
woyɛ ne pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ wɔkyerɛ wo no nso a Nyankopɔn bu sɛ woyɛ no kwafoɔ Nyankopɔn anim de Nyankopɔn kaeɛ no saa na wayɛ no Nyame ka kyerɛ Abraham sɛ fa abakɔ afɔdeɛ ma me kɔbɔ no bepɔ wei so na Abraham kɔ na kɔbɔ ne bepɔ no so na ne ba no Nyankopɔn kyerɛ no no ɛno ara na de kɔbɔ afɔdeɛ ma Awurade di a na saa Abraham yɛ no kwafoɔ paa yie wɔ Awurade anim wɔnka Onyame asɛm no a Bible say Moses nso edi Nyankopɔn no korɛ paa Nyankopɔn de Moses si hɔ Nyankopɔn na de Kristofoɔ yɛn nso yɛsi hɔ Nyankopɔn na de asɔfoɔ ne adiifoɔ kronkron a yɛaba yi mu dodoɔ no a asi hɔ na yɛdi Nyankopɔn no korɛ anaasɛ yɛhwɛ Nyankopɔn ɛntorɔ wodi Nyankopɔn no korɛ na akɔgyina sɛ deɛ Nyankopɔn se yɛ no anaa deɛ Nyankopɔn ɛhyɛ wo no ɛno pɛpɛɛpɛ na woyɛ na sɛ obi de wo so wodi obi no korɛ ne sɛ nipa no ntwa ne nkontompo deɛ woka kyerɛ no biara no anaa ɛneyɛ biara no a wɔhyɛ wo biara no saa ne yɛ na wo nso woda no adie wonka Hebrews 3:1-2 a ɛno nti anuanom kronkron a mɔfra wɔ soro firi mu monhwɛ yɛasɛm a ɛgyina so ɛka no sɛ ɔpani Yesu a ɔdii deɛ ɔde ne sii hɔ no nokorɛ sɛdeɛ Mose nso di Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ no verse 5 nso 3:5 a na Mose deɛ wɔdi Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ sɛ ɔsomfoɔ sɛ obɛdi nsɛm a wɔbɛka da bi no ho adanseɛ ha sɛ wɔka nkɔfoɔ mmienu ho asɛm na wɔn mmienu nyinaa no wɔka Jesus ne Mose wɔsɛ Mose wɔdi Nyankopɔn nokorɛ paa Yesu nso di Nyankopɔn nokorɛ nyɛ sɛ Nyankopɔn na de wɔn asi hɔ ɛne obi a wɔde wasi hɔ no a wɔnante n'anim no ɛwɔ sɛ wodi no nokorɛ paa ɛne sɛ obi afa wɔ adwuma na wɔde watue n'adwuma no wafa wɔ accountant wafa wɔ manager anaa deɛ keka ho biara na nipa no wodi no nokorɛ ɛsɛ wo adwuma bi a woyɛ ma no biara woyɛ ma ne fa no kwan so pɛpɛɛpɛ adwuma no ho mmara adwuma no ho hyehyɛ wodi so pɛpɛɛpɛ wɔsɛ Mose wodi Nyankopɔn nokorɛ papapapapa ɛkyerɛ sɛ di Nyankopɔn ɛkyerɛ Mose biara no saa na wɔyɛɛyɛ ɔno ara ne leadership role opire ne kama sɛ odi wɔ ma n'anim yie wɔ nokorɛ mu wamfa biribiara mmata adwuma a na wɔyɛ no ho na ohunu sɛ daakye biara no obebu adwuma a wɔyɛ no ho akonta ɛni wɔanyɛ no pɛpɛɛpɛ sɛde Nyankopɔn pa a ɔwɔ case wɔ Awurade anim na Mose yɛ deɛ Awurade ɛhyɛ no nyinaa nkae Exodus 40:16 a ɔsɛ Mose ɛyɛ sɛdeɛ Awurade hyɛ no nyinaa na saa na wɔyɛɛyɛ ɛsɛ Mose yɛ biribiara pɛpɛɛpɛ wɔhwɛ Nyankopɔn asafo so wɔ nokorɛ mu wɔka Nyankopɔn no korɛ kyerɛ wɔman no ɔde wɔn mu ɛfiri adie no wɔntwa mu nkontompo deɛ onim biara na ɔkyerɛ wɔn mo tinkana asɔfoɔ a Nyankopɔn de yɛasi wɔ adiifoɔ a Nyankopɔn de yɛasi wɔ a yɛaba ne asomafoɔ a yɛaba nyinaa no sɛ yɛdi Nyankopɔn no korɛ a ɛnka Nyame asafo no kɛmu bɛte ka nipa ba asɔre a kɔmmɛsuro Awurade paa yie paa na ɔmabɔ ɔbra kronkron nti asɛ yɛnhwɛ no nso bebree sɛdeɛ maka Jesus Yesu bɛɛ wiase no ɔno nso nneɛma kɛseɛ yɛtotoo no nneɛma ɔfaa mu nyinaa no ne pirikyi nyinaa no ɔpirikyi nokorɛ ɔka nokorɛ kyerɛ nipa ɔne nipa wankɔmpromansɛ ɔne Farisifoɔ no anya dwene na wampɛ sɛ bi a asɔfoɔ akɛseɛ ne nipa apiepie saa berɛ ɔmo nyini ntom ɛno nti wɔgya Nyankopɔn nokorɛ hɔ na wɔkɔka biribi a ɛbɛsɔ wɔn mu aka no ni daabi wɔka Nyame nokorɛ wɔka Nyankopɔn nokorɛ kyerɛ wɔman no ɛno ne Nyankopɔn ahwehwɛ Yesu bɛɛ wiase wɔka sɛ Farisifoɔ yɛ nyaatwomfoɔ paa wɔn ka asɛm no nso wɔn mu ni so wɔka na sɛ wɔn ani so deɛ wɔnyɛ nokwafoɔ nka Onyame asɛm no wɔ Genesis Matthew 23:1-3 a ɛna Yesu ka kyerɛ nkurɔfoɔ kokoo no n'asuafoɔ no sɛ Mose akonnwa so na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ atena nti ɔbɛsɛ mo no munni so na monyɔ na wɔn nnwuma deɛ mo nyɔ ɛfiri sɛ wɔka na wɔnyɔ sɛ wɔka na sɛ wɔnyɔ deɛ Nyankopɔn na ɔnyɛ nokwafoɔ wɔsɛ wonni wo tene ne ho nokorɛ baabi wɔsɛ woyɛ Kristoni wo nnom nsa woyɛ Kristoni mentwɛ mpena baabi nipa akristofoɔ wɔ deɛ wɔnyɛ saa wokɔtena baabi a wohunu woyɛnko gyidini bi a adeɛ a na afei deɛ wonnom nsa na afei deɛ ɛma asɛm na afei deɛ mɛma asɛm ne nneɛma bi ɛnyɛ deɛ ɛnyɛ sɛ wonni wo tene ne ho nokorɛ ɛba saa Nyankopɔn ɔde wasi wɔ no wɔanni ne nokorɛ korɛ yie paa nneɛma bi wɔ hɔ a Nyankopɔn nko ara na ɛbɛhu na ɔbɛtumi agye yɛ ato mu biribi wɔ wohu na wonhwɛ obi koraa atena se na wantena se yie na woyɛ Kristo na wodi nokorɛ ama wankasa ho a wode ɔni bɛhu nneɛma bi deɛ but wonhwɛ because woyɛ nokwafoɔ wodi nokorɛ ama waa ho Nyankopɔn na ɔde wasi wɔ ɛni biribi a woyɛ biara ne abraba a wobɔ biara no wohu sampa wabraba a wobɔ no ne nyinaa no ɛfa Nyankopɔn kwan so Yesu sɛ yɛma yɛn ane nyɛ yɛn ane na yɛ daabi nso yɛ daabi Nyankopɔn hunu sɛ waka nokorɛ kyerɛ wo nua asɛm bi a wo ne wo nua ka biara no ka nokorɛ a
Nyankopɔn nso bɛgye watom na mmom nyɛ sɛ bi a yɛkɔme ma yɛnsɛm nhyia contradictory statements no woka asɛm a waa wɔsɛ ade no ɛyɛ black akyire wɔ saa agya bɛka sɛ ɛyɛ blue a sɛ Nyankopɔn hu sɛ wonyɛ nokwafoɔ wonka Onyame asɛm no nso a wɔnka Psalm 51 verse 6 ɛwɔ sɛ hwɛ wopɛ nokorɛ ɛwɔ me sawa mu na ma menhunu nyansa ɛwɔ me mu ahintaeɛ mu ha sɛ kyerɛ sɛ Nyankopɔn pɛ nokorɛ wɔ yɛne ankasa yɛ mu sɛ asɛm bi ɛfiri yɛ mu ba biara no ɛyɛ nokorɛ Nyankopɔn pɛ sɛ nkontompo ne nyaatwomyɛ firi yɛne ankasa yɛakwae mu na sɛ Nyankopɔn hunu wɔ ankasa wɔ mu sɛ wowoto wɔ no ɛnokorɛ wɔ mu abrabɔ a wobɔ no ankasa no wobɔ wo berɛ nyinaa nokorɛ mu nko a wɔ sɛ wɔpɛ nokorɛ wɔ yɛ mu nyɛ sɛ yɛde yɛano bɛka sɛ yɛntwe mpena so ne yɛtwe mpena yɛdane bɛka sɛ yɛn saa ne yɛ saa wadeɛ yɛdane bɛka sɛ yɛnom nsa ne yɛnom nsa yɛdane bɛka sɛ yɛsɛ ayɛaka no ne adeade ne yɛakwa mu nanso na nkurɔfoɔ wo nsɛm hyɛ mu deɛ a Nyankopɔn ɛpɛ nokorɛ wɔ wɔ ankasa mu de wɔno ka no Nyankopɔn ɛpɛ sɛ ohunu sɛ ɛte saa wɔ mu nti nsɛm bi yɛde ano yɛka biara no sɛ ɛte saa wɔ yɛ mu deɛ a Nyankopɔn anim ne yɛ nokwafoɔ Jeremia 17:16 wɔ sɛ nso me deɛ menhyɛ wɔ sɛ ma bɔne mmra na menhwɛ musuo da kwae na waa wonim deɛ ɛfiri m'anim ba no ɛda w'anim Jeremia nso gye ne ho dii paa yie sɛ Awurade deɛ ɛfiri m'anim ba biara ne deɛ waa wɔne tua ne nyinaa menka sɛm a wɔnhyɛ me sɛ menka menyɛ biribiara Awurade Nyankopɔn a ɛnyɛ menyɛ bɔne wɔ kɔkoa mu na memma han mu ɛmɛkyerɛ nnipa sɛ mensom mo na menyɛ biribi a ɛmfata wonka asɛm nkyerɛ me a menkɔgyina bɔnten nkɔhyɛ nkɔm meni ho nim deɛ a menkɔkasa deɛ ɛfiri m'anim ba biara na head no obi da hɔ ɛnsa ma mete wiase a meka nyinaa no wo nkyɛn hɔ no ebi wɔ hɔ ha sɛ nkɛyɛ asɔfoɔ ne elders nom ne nyamesomfoɔ a yɛaba nyinaa no sɛ Nyankopɔn ɛnsɛm ne yɛka no wɔ nokorɛ mu a ka nnipa bɛsakra nanso bɛhu a na bi a ne abrabɔ a yɛden nom ne afei adɛfɛdɛfɛ nom ne nneɛma bi na nnipa ne bɛwurawura nyamesom mu ɛnyɛ bɛrɛ kɛɛfo ne Nyankopɔn ɔhwɛ yɛn ne yɛn nyinaa ɛna de baako a Nyankopɔn anim no koredie mu bi ne sɛ wo sɛ Nyankopɔn bɔ a na sɛ wodi so a Onyankopɔn bu nokwafoɔ so sɛ wo sɛ Nyankopɔn bɔ na ɛbɔ a wo hyɛɛ no wodi so pɛpɛɛpɛ a Nyankopɔn anim yɛ nokwafoɔ ebi adwuma sɛm ayɛ den ama wo awaresɛm ebi awowɔ ebi yareɛ bi da wo so paa yie akɔntuo bi na wotuo wode bibi si w'ani so ɛna wo sɛ Nyankopɔn bɔ so Awurade sɛ woma me nya makoma so adeɛ na Awurade wobɔ me ho ban na menya awowɔ menya yafunu anaasɛ menya kunu menya adwuma meyɛ a sɛ na mɛyɛ deɛ ahyɛ wɔ animuonyam deɛ a na sɛ Nyankopɔn ɛboa wo na ɔyɛ wabusadeɛ ma wo a me nua bɛma anaa me nua baa ɛnwontwɛn wɔ nan ase koraa sɛ wobɛdi wo bɔhyɛ so wohyɛ Nyankopɔn bɔ a bɔ mmɔden sɛ wobɛdi Nyankopɔn wobɛdi wo bɔhyɛ so woani wo bɔhyɛ so deɛ a wafom kɛseɛ paa yie paa Jacob nso ɛhyɛ Nyankopɔn bɔ Jacob hyɛ Nyankopɔn bɔ paa yie paa sɛ ɔbɛyɛ nneɛma mmiɛnsa bi ama Awurade ɛwɔ n'abrabɔ mu so Nyankopɔn ɛboa no a na ɛwɔ sɛ obɛsi yɛnkenka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Genesis 28:20-22 na Jacob wa abɔadeɛ kaa sɛ Awurade Nyankopɔn bɛdi m'akyi ahwɛ me so ɔkɔ a meetuo yi mu na wama m'aduane madi ɛne ataadeɛ mahyɛ na wasan ne me asomdwie mu de me aba m'agya fie a ɛnneɛ Awurade bɛyɛ me Nyankopɔn na wɔboa yɛ a mede mayɛ adum yi ɛsi wɔ yi ɛbɛyɛ Nyankopɔn fie na deɛ wobɛma me nyinaa mɛma wo ntutusuo dudu Jacob hyɛ Nyankopɔn bɔ sɛ Awurade Nyankopɔn wɔka nneɛma bebree sɛ deɛ di kan no Jacob ka sɛ Awurade bɛdi n'akyi na wabɔ ne ho bae na wama no aduane adi Nyankopɔn bɛma no aduane adi na wama no ataadeɛ de ahyɛ deɛ a na ɛkwan a wɔretue no so Awurade abɔ ne ho bae na amusuo ɛsan nkwanhyia biara a mɛto no deɛ a ɛne wɔhyɛ bɔ sɛ Awurade bɛyɛ ne Nyankopɔn na deɛ Nyankopɔn de bɛma no biara wɔsan ka wɔ sɛ deɛ Nyankopɔn de bɛma no na deɛ ɔno bɛnyɛ o deɛ Nyankopɔn de bɛma no biara no wɔbɛbu mu dudu baako ama Awurade mɛtua me ntutusuo dudu paa yie pɛpɛɛpɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa na wɔ sɛ ɛboa a mede asi yɛn nso ɛbɛyɛ Nyankopɔn fie na asɛm wei yɛ asɛm kɛseɛ paa wobɛhunu ne Nyankopɔn afrɛ Jacob ntema
ɔma no aduane adi ɔne ne family ampa Nyankopɔn bɔ ne ho bae na ɛkwan a wɔretuo musuo bi ama wɔnyɛ adwuma yɛ afei na adwuma yɛkɔ so kama pa afei bɛwi aseɛ no na ne wura fi bɔ a wɔhyɛ Nyankopɔn no sɛ Awurade tam a wɔ ahohia mu no deɛ tam a nneɛma nkɔ yie no deɛ tam a na wɔhwɛ bi afi Nyankopɔn hɔ no deɛ wɔkaa sɛ Awurade ɛyɛ me sɛ yi a sɛ na mɛyɛ na afei deɛ Onyame de bɛma no biara no afei deɛ ɔhunu sɛ ɔsi ne dae ɛni sɛ wɔde 1/10 no ɛyɛ a ebituma to cement ebituma to nkyɛnse afei na nneɛma bi a ɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛyɛ Nyankopɔn no ha sɛ na ɛbɛyɛ wu fie mɛyɛ sɛ yɛ ma wo mɛsɛ wɔ animuonyam mɛyɛ wɔ sei no afei bɛwi aseɛ no na ɔdwene wɔn nko ara ne yiedie ho deɛ a ɛyɛ mfomsoɔ Jacob hyɛ Nyankopɔn animuonyam ɔde bɛtɛ ɔde Nyankopɔn fie deɛ onyaeɛ biara no nso obu mu do de baako brɛ Awurade nipa sɛ na ɛtumi yɛ saa nipa sɛn paa na abrabɔ mu no ɛtumi Nyankopɔn di akyi na wɔbɔ yɛn ho ban na wɔma yɛn aduane di na wɔfira yɛn ntoma na Nyankopɔn hyɛ yɛ ataadeɛ na wɔma yɛn adwuma yɛ yɛnya yɛn funu a ɛtumi hyɛ Nyankopɔn ɛtumi di yɛ bɔhyɛ so Onyankopɔn ɛhwɛ yɛ abrabɔ atumi nua Jacob de onyaeɛ biara no ɔde bi ma Awurade ɛne sɛ wɔwɔ adi Nyankopɔn deɛ ho nokorɛ deɛ a ɛbɛyɛ bɛ Nyankopɔn nso adi wo deɛ ho nokorɛ nyamesomfo bebree no ara ne yɛnim wɔ ma deɛ ara ne sɛ Nyame nyɛ sei ma yɛn Nyame nyɛ sei ma yɛn Nyame nyɛ sei ma yɛn Nyame nyɛ wie pɛ a na afei na noa no metu kwae mekɔ na sɛ mekɔ na ɛyɛ ma me a mɛyɛ sei ama Awurade ɔtuu kwae pɛpɛɛpɛ no na ne wura fi afei ɔne ne family afei ɔno ara ne deɛ afei de Nyankopɔn deɛ koraa deɛ ɛnyihia no sɛ wohyɛ Nyankopɔn bɔ na sɛ woani so a na sɛ wadaada Nyankopɔn pɛɛ yie paa na asɛm kɛseɛ nso ɛbɛtɔ ɛnuanom deɛ ɛka bio ne sɛ Jacob deɛ ɔhyɛ Nyankopɔn bɔ sɛ Awurade bɛni Nyankopɔn na wɔn nso ɛnɛ ho a na ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn ma wɔtaade ahyɛ wɔn mo aduane adi wɔn mo adwuma yɛ na ɛdeɛ bɛn na wɔn nso wɔyɛ ma Awurade yɛnyɛ very careful sɛ wonyɛ bi ma Awurade deɛ a obi wɔ kɔ asɔre nso tight paa no ɔmpani tua bebree nu a mpɛ tight tua na deɛ ɛka ne sɛ tight bi koraa sɛ tight koraa deɛ dabrɛ yɛ bɔne ebinom sɛ sei obi wɔ hɔ a nyɛ sɛ nkurɔfoɔ aka sɛ bi koraa na wɔne ɛyɛ bɔne ne mu ne tua na ɛni paden sɛ wode wankasa wɔyɛ adwuma no sɛ wobu mu dudu baakɔ kɔmɛ Nyankopɔn a Nyankopɔn bɛka kyerɛ sɛ deɛ woyɛ fa sika kɔ na bi yɛnyɛ very careful na wonka Onyame asɛm no nso a Jehofata nso within the bɔhyɛ so wonka Judge 11:30-35 a wɔbɛkɔ kɔn no ɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade sɛ mekɔ na sɛ medi nkonim a yadeɛ bi a bɛdi ka bɛhyia me biara no mede bɛma wo wahyɛ bɔ Nyankopɔn anim ɛkɔn no yɛ kɛseɛ paa yie paa ɔkɔɛ no ɔkɔdi nkonim Nyame boa no ma ne anya nkonimdie wɔba na ne baba bɛhyia no afei ne bɛhia sɛ deɛ bɛ na ɛso wɔyɛ ɔka kyerɛ ne baba sɛ o me baba wabɛrɛ ma ase paa nanso ma bi ma no ma Awurade ɛsɛ medi me bɔ hyɛ so sɛ Nyankopɔn bɛhu yɛn sɛ yɛ ne kwafoɔ deɛ a yɛsɛ asɛm a yɛka no yɛdi so deɛ yɛka biara saa na kyerɛ yɛ biribiara Onyankopɔn ne mu ne kwan so pɛpɛɛpɛ wɔno nkwa na ɛsɛ Nyankopɔn bɔ wɔani so a obiara nhu no ɔnam baabi na so ɔkɔ na sɔre na yɛyɛ worship na wɔyɛ bia obiara nim sɛ yɛfata yɛ Kristoni nanso Nyankopɔn no ɔnyɛ Kristoni because wɔahyɛ Nyankopɔn bɔ nso wɔani so ɛne obiara bɛhyɛ Nyankopɔn bɔ biara wɔho hiahia da mu wama ne hunu da mu ɛnsɔre da mu wɔho kyerɛ da mu ne Nyankopɔn yɛ ma wo na wɔanye Nyankopɔn de yɛ ama no deɛ a Onyankopɔn hu sɛ wonyɛ ne kwafoɔ ne mu woyɛ ne pɛpɛɛpɛ deɛ a Onyankopɔn gye wo tom na deɛ ɛka bio nso ne sɛ Awurade asɛm nso ɛhyɛ yɛ sɛ woyɛ Kristoni nso a ɛsɛ sɛ wo nso hunu sɛ wobɛyi toɔ nso ɛde aboɔ Nyame adwuma ɔnka Luke 20:21-25 a wɔn kɔ Yesu nkyɛn kɔbu saa ne sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa wode nim sɛ woka nokorɛ na obi bi a woyɛ bia woyɛ ma ne fa ne kwan so wonhwɛ nipa nim na womfɛre wɔ biara wasɛm a wɔka no ɛno ɛnokorɛ paa ɛho kwan sɛ yi ɛtoɔ ɛma Caesar anaasɛ ne ho kwan sɛ yi ma Caesar na Yesu bi asɛ hwanfo nu ne atwɛn na ɛwɔ so yi na ɔka sɛ ɛyɛ Kaesare dea na ɔse wɔn sɛ ɛneɛ momfa Kaesare deɛ ma Kaesare ne Nyankopɔn deɛ nso ɛma Onyankopɔn asɛ deɛ na Yesu ɛkyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ ɔmo busa Jesus sɛ nti ɛwɔ kwan sɛ yɛtua ɛtoɔ ma Caesar na ɔmo deɛ ɔmo kɔsum ne fidie na ɔka kyerɛ ne sɛ momfa ɛtoɔ ne momfa ayi sika ne mmra ma menhwɛ ɔde baeɛ no na Caesar mfoni ne da so na ɔsɛ deɛ momfa Caesar deɛ ma Caesar ne Nyankopɔn nso deɛ momfa ma Nyankopɔn ha deɛ Nyankopɔn nyɛ sɛ bi a yɛnyi toɔ ma Nyankopɔn wɔse yɛmfa Nyankopɔn deɛ ma no Nyankopɔn wo adwuma a woyɛ ɔbrabɔ a wobɔ
ahunyadeɛ bi a wanya biara nyankopɔn ɛwɔ hyɛ wɔ mu wɔyɛ shareholder wɔ abrabɔ mu wosika asɛm mu na sɛ wo deɛ wɔamfa nyankopɔn deɛ ama no wantua wotoo nyankopɔn mu deɛ a ɛyɛ mfomsoɔ na gya sɛ wodi no korɛ paa yie ɛfiri sɛ yɛde sika na yɛ nyame adwuma yɛde ahoteɛ ɛna ɛbɔ bra pa yɛde ka nyamesɛm wɔ wiase yɛde sika nso na yɛ ɔman yie yesu sɛ montua toɔ ma ɔman tua toɔ ma bae ne tua toɔ nso ma onyankopɔn na me nua a wɔn nso frɛ wɔn sɛ gyidini mpɛrɛ dodoɔ sɛn na asɔre a nyankopɔn asafo yɛboa biribi a wotumi boa na wotumi boa wɔ no kure mu ɛnyɛ very careful wɔ se munyi toɔ ɛma nyankopɔn momfa nyame adie nyankopɔn adie ma no na fa abae nso adie ɛma abae nti yɛn koraa yɛyɛ asɔfo dwuma yi koraa no sɛ wotua akatua nko adeɛ a ɛyɛ sɛ wo nso wotua tax na memmɛgyina wo nka nkyerɛ ma sɛ mo deɛ mo ntua tax na meyɛ sɔfo na medeɛ me nso de mentua tax na nipa ko bɛ na meyɛ nyame bɛhu sɛ menyɛ nokwafoɔ woyɛ sɔfo na woprokyi sɛ nipa mfa nyame deɛ ma nyankopɔn na wo nso deɛ wo deɛ womfa baeɛ nso deɛ mma baeɛ deɛ a sɛ wonyɛ nokwafoɔ nti no sɛ yɛbɛsom nyame deɛ a me nuanom nyankopɔn nim nokoredie yɛdeɛ bi ɛho hia paa yie paa mmerɛ a ebi a meka ma asɛm nyinaa boa no nyinaa ne sɛ deɛ firi yɛn mu ɛreba no yɛma mmɔden ara sɛ yɛbɛtumi nso adi soɔ deɛ firi yɛn mu bɛ biara no yɛntwe adwo nyinaa ɛnsi so na yɛhunu sɛ wɔhyɛ nyankopɔn bɔdeɛ a ɛyɛ sɛ wodi soɔ wokɔ asɔre no sɛ yɛbɔ afɔdeɛ a firi wo pɛm no nso bɔ bi jacob sɛ sɛ awurade ma no aduane di ɔho nnipa bebree no a yɛwɔ ahokyerɛ mu di a ɛna awurade yɛsei ma me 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 nyankopɔn yɛ pɛ no ano no obi bɛtu kɔ akɔ aburokyi na ɔkɔtena play mu a na afei wɔsuro ɛneɛ na afei asɔfoɔ mmɔ mpayɛ ma me sɛ mekɔduru aburokyi na mekɔyɛ si a nyame boa me na menya adwuma yi a mɛhyɛ nyankopɔn anim onyame ɔduruɛ no ara no na ne werɛ fi na afei ɔno ara no abrabɔ mu deɛ hia no me nuanom onyankopɔn deɛ yɛntumi naadaa nyankopɔn na Yeremia kaa sɛ awurade mede deɛ firi mu anum ba biara no ɛda w'anim nti menyɛ nokwafoɔ wɔ awurade anim nyankopɔn na de yɛasi wɔ nyankopɔn ne yɛsom no nti woyɛ kristoni a bɔ mmɔden sɛ wowɔ adwuma mu a wobɛdi adwuma mu nokorɛ ɔhɔdeɛ mu nokorɛ biribi a woyɛ bia woyɛ sɔfoɔ a woyɛ elder a biribiaa mu Mose ɔdi nyankopɔn nokorɛ Ananias ɔtwa nyankopɔn nkontompo wonya wɔwuo ɔma yɛmfa nkontompo ɛnka yɛ abrabɔ ho na nokorɛ yɛ adeɛ bi ɛho hia paa yie paa na deɛ meka ne sɛ ɛnyɛ abere biara na wodi nyankopɔn nokorɛ a nyankopɔn nko ara na ɛbɛhunu na mmom nipa deɛ ɛduma bi a nipa ntumi nhunu nipa koraa a nhunu ne nipa a ne wa ntumu a na woyɛ sɔfoɔ ne nyankopɔn ammoa asɛm bi sɛ ka no wɔ ne korɛ mu nsuro nipa nim nya kokoduro nti na Peter no tam ɔmo ka nyamesɛm no nipa hunu sɛ nkurɔfoɔ yi wɔn wɔ kokoduro paa ɔmo sɛ ɔmo ne Yesu na nanteyɛ Yesu bɛɛ wiase na wɔkyerɛkyerɛ nyankopɔn kwa no korɛ mu paa yie paa ɛnɛ yɛn nso yɛ kristofoɔ nyankopɔn na de yɛasi wɔ deɛ a me nuanom momenyɛ nipa a yɛn nso yɛpɛ nokorɛ obi ɔpɛ nokorɛ biara no ɔte ne kwasɛm nso a wɔde yɛ adwuma na onyankopɔn no yɛdi nokorɛ anaa mekɔhyɛn no sɛ wodi nokorɛ onyankopɔn no mu anaa oyiw ɛyɛ oyiw anaa odaabi ɛyɛ daabi anaa deɛ woka biara saa na ɛte anaa mommɛki sure sɛ abere biara wo ne no yɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ abrabɔ mu wɔ adwuma mu nipa no wɔhu o telephone so kwana na obi ɛkasa a ɛnyɛ wadwene sɛ nipa ne ne wɔ nti wotwitwa nkontompo onyankopɔn ɛhwɛ ne yie biara ɔma yɛ ne nokorɛ ma awurade tuawotoɔ ɛma nyankopɔn sika yɛ nyankopɔn deɛ no ɛmfa ni na nani asɛfa nyankopɔn sika di yie no ɛnsi ne yie na nɛ nso te asɔre na sɛ nso wɔfa nyankopɔn sika di a ɛnsi wo yie wahyɛ nyankopɔn bɔ wahohia da mu mɛbɔ nyankopɔn adwuma mɛyɛ se Jacob afei bɛwi aseɛ no ɔse ha bɛyɛ nyankopɔn fie bɛtɛ obɛsi afɔrebukyia ma awurade afei de ne ne sia ayɛ ne den na wantumi anya a na wantumi yɛ ne so a onyankopɔn bɛtwe n'aso nti nea meka ne nyinaa aboa no a nyankopɔn no anim no koredie ne sɛ deɛ nyankopɔn ɛhyɛ wo no saa pɛpɛɛpɛ na woyɛ no nipa nhunu nipa nhunu nipa gye tom nipa anyi antom yɛ ne saa pɛpɛɛpɛ woyɛ ne saa adeɛ a nyankopɔn anim no woyɛ ne kwafoɔ ne mu nso woanyɛ ne saa na sɛ wodeɛ ɛnɛma a yɛaba a ne nipa mpɛ no korɛ ne nipa bi na adaasɛm na nipa bi edi akyi na woyɛ sɔfo na so ntumi nka no korɛ deɛ obɛdie ne deɛ ɔbɛnum ti nyankopɔn no korɛ wontumi nka na ne nkurɔfoɔ bi compromise deɛ a ɛne ɛhwɛ yie na onyankopɔn na de wasi wɔ woyɛ elder a nyankopɔn na abɔ elder wɔ asɔre mu woyɛ deke nyankopɔn na abɔ deke wɔ asɔre mu woyɛ sɛmpakafoɔ a adwuma bi a ɛde nyankopɔn din yɛ biara na wɔsɛ deɛ masɛm wɔ ne nkyɛn no wɔnka masɛm wɔ ne kuri mu
enu nyame asam ye ka mum ye nka no ne kure mu ye di so a mum ye ni so wa ne kure mu na atumi asi ye yi na enkoye nyamesom chocolate van se Christian eduru de de nko a de a ne yesu nyame ahokyere ba pɛde a na afei Onyankopɔn asɛm no na afei yɛ mfa nyadwumade a Onyankopɔn ehu yɛ sɛ yɛ ne kwafo Onyankopɔn hu sɛ yɛ ne kwafo nso nanim nso de a untimi enkɔ ɔsoro ayɛ mu nipa gye utum sɛ yɛ ne kwafo ne Onyankopɔn anyi untum sɛ yɛ ne kwafo a o case Onyankopɔn anim na obi Onyankopɔn di ne tum sɛ yɛ ne kwafo bi a nipa nim nso no ɔtaa ne kwafo ne mu bi a ne mi wɔ hɔ a nipa ntaa anyi ne ntum na nso Onyankopɔn gye utum nko a de a ne kɔ so ama na yɛ Onyankopɔn ɛse yɛ na woyɛ saa enhyira ne animonyam ne nkonimdie ebepie edi ama owa nkasa wabrabo mu ti mum ye ni obi ade ho enokore na ye di obi ade ho nokore a Onyankopɔn nso ebedi enokore enyina yensi trase yewura Yesu ye bɔ mpaye eda wase se enede wasɛm aba ye nkyɛe awade obi a wɔte yansɛm mi sɛ wanim ontimi mi nokore abrabo mu onimi mfa ne ho nsi wɔ sɛ de wasɛm kyerɛ pɛpɛɛpɛ a yɛsrɛ wo a ma sɛm ntimi enkasa nkyerɛ no na wontimi nsesa na wonya ne kwafo wɔ anima bi a ɔbɛkɔ biara no na atemuda no watumi agye no atom yɛda wase ɛwɔ Yewura Yesu din mu amen.